Thought yes, aha. Would just say walking stick na the nam there, no the nam ni bidia, then and sign to heaven in ye. Yes. Uba Abrokyire and Pacho ha. And ye heaven. Heaven, they see as a hody or cow, or yes, your caco rescue said. Aha. Fashion to Uba ye Juma, Ujina Juana, which you don't pad you say cat. Ujina Juana, Sissy, I do say cat, Abrokyire. Ye Juma. Yeah? Oh, Baha, and ye heaven no. Slave trade no. I feel now some baby to mobile. Aha. Uye Juma na kwa jowa home kra. O boss bubefu. O who se ujina hono ma de bubefu. Aha ye de atia na ye Juma. O share for the watia. O bado who se ujina 1 seconds. O betia. It is said e kofa slaves na na de aba gu wo so. Na ye buru wo mo no. Sa na Abrokyire. Me nkase mo obi ama o ha minua wanya wo visa. Wanya wo niama na wo ba bra. Ba fashion wutirim. Enye se wo bedidi ada. Ana wo ba be hyede mai de ada. Hu se Abrokyire na wo kɔ no. Afi na wo kɔ hustle field. Afi na wo ba be hustle wo wiase. Wo bo na wo ba be bere because yenum na ye wo mu de da no. Ya ye adwuma. Whatever say on say na ya abogafo no papafo ni bi ba wo behu na ni mu ako a na wo kwa no na ntentem ku no sa wa ye adwuma manompe no kure mu ntime bie mo it is only say wuntumi ma me ye adwuma ne de menua forget it wuntumi e ma me obi o nso on pensions ye Ghana fo ni bebre ye tsa obi o ha on pensions wo obi oho mpese obi be man instruction sa na Abrokyire tie sa na ha adwuma ye de etie aha ye be hye wo so ahye obekom na akwala tuwa bi kra na wo ye wo chef wo ye wo boss wo adwuma ni a wo tia en wan ye nso so obem ye yiwadi nso abaabi a wo da wonya sika ntua wo dan ka because Abrokyire menuanom amaboa mo ho amoba ha ye tua dan ne ka de ye de yadam aha ye nkotua advance 2 years 5 years 3 years ebi ni ha enti wo ba no boso me so ya de o ma wo dan no na wa ye osika nso so ready asanto a na wa ye osika nso ready make sure say wo ba no be ye adwuma na wo be tua da awo ya na ho ye ni wo wache wo so hu mi ache ya wo be tua edan ka aha dan no ye tua ansa na ya ye den ya dem ye fan hye ye tirimo saa Abrokyire nye heaven entime nye heaven ta aha ni wiase na nkasa ye Ghana de se ye to sa na ehu wiase aha ni wiase wo be ye adwuma me se wa boa wo ho se wo be bia abra obi anse okwan mo mbra ye twɛn mo na mmom ye na adamu ye be ka no kura ye de ewom ye nuanom sabe ye nuanom na mo wo Italy no Italy sabe omo fa nsuo so ba me nua mema no no aya mo nso mo ka no kra nkyere wo mo wo fie no because even mo a mo ba mo wo aduro fie kra na ya na mo bere mo ba ya gye mo a mo tete aduro fie kra na sabe mpredriasa mo ntua dan ka no aduro dan no kra mo da mu enan ne miensa mo ka no kra nkyere ye nua no mo wo Ghana mo ka no kra nkyere ye nua no mo wo Libya afi no mo so ko fa nsuo so aba no mo hu se aduro dan no kra nya mo nko na mo dam mo ba dan de mamo bia mo da mu enan ebi wa mo da mu miensa eye student bed esoro ne fom te sabe impredia de okọ prison a eye soro ne fom no enu abi na aduro fie so ye de mamo mo ka no kra ne nkyira wo mo de oso obetumi aba ne oso wo akokoduro ne obetumi afa ahokyerem na wo mmara ne wontume no ye mma wo mo ma meduru wie mo mani me ye mo ye ayeye se ne bebre ba na omani aba abaye wo mo ya na omo ra ho na omuso mo ka no kra ne nkyira wo mo because obie ni what ye aduro fie a aduro dan na ye free nti no obeka se ya he ne ho kyere no because aduro dan no meka se ba bia mpa ni si no empa nanim ho e na wo ne amasi yetimi de shrank kitikiti fie bi si wo ne ya cha amamo a mote dan ne mu no meka se ye bia na ate Ghana so bra sister I one room bi wasiesie mu kama
be obi timi kasa ye be mudi nsem bi no mo acha o me catch us wo be ton wo dan de be twa tiketa be Abrokyire se mo anhwe yie na mo hwe Abrokyire videos na mo hwe Abrokyire pictures mo beton e bia wa timi aye container bia wo beton e di sika na ba Abrokyire container ne ko number 1 sika no so ye de eko number 2 Abrokyire no so awaba no sa o ba be sofa answer because I ha kwan bia ni ho a obi de krata ye de hye wonsam sample eni ho sa ye ka no kure eye baako obi be ka se na abakra na ate aduro mu abeda dan mu free me si aduro dan na nya wonko a eno no de one ne da no ye dede bebere kura ne bufu opot me report o kasa bebere a ne bufu otime report because the dan no enya wonko a wo de wade to ho no wo pa wo be fa wo de waduane si ho no wo pa obedi sa na aduro fie nso so ye den etie sa wo tie ase momma yenka no kware enkyere ye nuan me se wo de so wa ye ready so ahokyere we nyina me fam be ba no onim no kra no oba enye hu oba na oba be fam a ye penisa since ye moamoa niama so ye katakata niama so e kire omo se Abrokyire bia anye heaven Abrokyire enye heaven because no time for chilling someone will say na Abrokyire ti ye Ghana e na sebe mpreduasa compound house okra na mutimu a enka wo ba ebenya enkwala ene omadi agoro Abrokyire se enkwala we momo ampia omunya nipa nyede enkasa wo mo abonten ha ena nkura ya behia omo abochenku omudi agoro wi a obi akwakohye dem ono nko a enti ye bie wo mo se na obi aba epa abonten abedi agoro bi nanso ye kuro mu he efie na wo ne uti mu no kra no banya akwala ene ne di agoro this is ya enti Abrokyire nya heavy no someone will say na nkwala na pie abefam situation aba betom nti na sese onu obi ye de ehye egum yemma yenuanom entiase se ahokyere de obekasa ahokyere bia ne Abrokyire bia obowa ewa ha sei chow ube ye adwuma me se o ba ye wadwen se aye de se de obi kai urade wakwa adidie se na ogina wo so se ye adwuma wo gina adwuma mu kra na o chef ba na o yem wo se chef ba kra just adai enye obi a pe o gina adwuma na o chef kra ba wo yem do se po ene ye feel say slave trade no slave eno ye slaves am o ma wie ye nya betom awie ye nya betom ye nya nkofo anka nkyere yo ye nya nkofo anka no kra bi no mantu wo ho ansi ho sa omo ka ne wo de achie kuro ni because first for no omo de na ye mfa Abrokyire asam nkofie ene ye mfa akwantuo mu se omo amfa akwantuo mu se ma mafie nti na ma ye nyina so ne ye fo se emu ye nti ye nya de ye mra bi mini Abraham me so me salutu so ti ase ye nhu oma ya anti ase se akwantuo mu no ensem no se ni se na e kontinue nyina na e fo se eye te se ne enne ebinu mani abere a wo mu nyina anim se Abrokyire efe edo ede ye Abrokyire nkwala nkete me ka se baako Ghana nkwala nyina ada ma ade echi we ansa ne nyane wo mo dwale wo mo amoma ko school na ha se wo maame adwuma be start 7 akwala 5 na maame anya no 5 na maame anya no wo dwale wasiesie wo ho e de wagina honom akwala no so obenum tii no so wonnum wo na odini dimirika de na ko school nkwala nyina anna wo Abrokyire nkwala nyina anna nkwala ni nyina o mudi ayete se de wo mu ne ye ne kwa adwuma Abrokyire nkwala nyina be pere sa fiti mofra bere mu sa akopim so mu benyini wo mu de be kwa adwuma sa kromu a eye adwuma efie so me say sana na meka wo wunni se opa chilling bia opa pie bia tena fie because I have adwuma to fie opa adwuma udimirika good evening sir opa adwuma pe udimirika no ba be she fie sa bragba e wo ma no
Yeah, chilling na more chilly. Yeah, call joint ha. Yeah, say no. Sabi. Utimi sire wunia bisika boga bisika the brawa na de akwa chilly. Now to joint baby no. And next Saturday, me ma yeni nyina bi. Me Canada. Me sa chilling. Bay na me chilling wo Ghana next Saturday. Sunday. Chilling bay. Ma yeni nyina bi o. My yeni nyina bi mbedru Abrokyire mi so semeko. Enti fan show tim say wo ba heaven biye ni ha. Cause ekroma ewiase nyina ba bia ye wo ye gu ye. In fact, sa na ekromo ye. Cause ya ye adwuma ye nhome 8 good hours. Na wo gina wo na aso. Adwuma bi o kra wo ntimi go break because set chef ni be hu se adwuma ne da ho a wo break time kura so a wo be ma wo kwan se ko break no o ma wo nko utumi ko ye adwuma wa pon adwuma no tu wo nan asa akwala afa no o sua nante wa ko ye adwuma na wie no utu wo nan a etesa akwala afa no o sua nante hwe meka Yen eti Abrokyire ha sei yenum a ye de edi kan wa Abrokyire yemfa yanim fam na yen kan tuntum fododo se no ma bom merewa abon kokora nenam krom ha yemfa yaninya de emfam na yen hwe tuntum fododo se na abom merewa ne kokora nenam krom ha adwumaden ni se adwuma na bubu wo mo nti wa hwe kura wunuru enu ane ye de yenam mo fasha wuti meme nka njo se memba o na meme ba be fam na de oba na be fam enye ya na but fasha wuti msa wo ba no wo mma se wo ba betena heaven aba jojo ho because Abrokyire nye heaven Abrokyire ye adwuma Abrokyire eye adwuma na ye guso ene ye de ye twa adwuma ye bo adwuma 8 hours 16 hours oba na betena ye 16 hours nkwa de ha uni problem kwana kopebiye na oba na nsoso uchia na ubu achacha na tode oba na webu achacha na yede brother Edward eje easy one love show boy ya no mu feel say easy enye easy na de ya na ya kwani so obi wo fie na fo command scanner no so asan ayo who are you Abrokyire enye easy and sometimes yen kan okore omom ti Abrokyire nso ji wo mu pay ano maso ani nyina akọ enti obi wo fie a onimu se Abrokyire ni de sika wo ho ne wote Abrokyire no wo ye adwuma no so a onni sika ni bi onfa bi nta atare enhye enti wo pie sika ni ko fie sa na nipa na sika ni ko si ne so no na dwen nyina ni se Abrokyire de sika wo ho asemasi pa sika ode ba ye na anu sika osane ma mi kokko yiye enti wo ma dwen nyina ni se sika ni ta ho Mata sika no no wode baaye no wanyi bi ani o wanyi bi kra mfa bi anta aduane anyeden ani awo ya o mbe susu ni de sende me chi aha no bafo biria esu ni de esu ni na mpesa obi a wo ba bi amfa nhye ni tim so ono so be ba besu bi Emmanuel Nyankopon so for my friend okay enu na o se obia mfa nhye ni timu se onu so ba obeba besu because yen ya ye wo mu no ye sun ajai yen ye sun still bi no mu sun he wo mo ma ba no me say Italy for no ya mo nka no kore na nya mo bedru Italy a na ye ya amamo mo so mo nka no kore ni bi enkire ye nuanom a wo mu wo fie no mo hu se mo amo sabe mpreduasa Nyankopon de mo bedru asomdue mo no mo kura dro fie ho no enya simple mamo edro fie na ya mo betena no mo bre edro dan nim kura ya mo tena mo bre because nya mo nko a Ghana ni beba obeka ko hia kro foforo so ni no ne te dan mu we peduane we it's like how be brain now be fam obi o hata nam ka obi o ni obi enhye room da but obeba uni obi beba abeda dan baako obi o no ma Abrokyire dan katua afa na wo ba fa shotim say ha ye tua dan kan sa ne ya dam enti sa wo koji obi efie wura bi ma wo dan na boso me so na obegina wo so wo je ne dan sika enkone ne nko agiu enkone ne nkoko na ne dan boso me so ya na say boso me so ya na oje because ono so boso me so ye tua wakotua enti boso me so obegye afiri wo ho
why you ready say wo ba no bia make say wo no ye wo kura untwi adan kada akonto mu ha wo ba no masa sister wo be ye adwuma diska na fa asa atwi adan ka wo be ye adwuma esa de sika no efa asa atwi adan ka aha wo be twi adan ka saa kopim so be paka oni ama betu akokuro ye wadwen saa aha ye twi adan ka enti obi a wo ba ya wo be sie no obi o hwa enana me ne me brother bi kasa chese mo ba foforo ne dia obi e ba foforo Ghana ni bi e ba foforo no ope ba bi aso ya ahobrase kasem oh sister mentisa oh bia me nua ba ma mentisa oh bra wo de ageme na me nya me yu boni aye so bo abeyi ni boni aye ubeyi ni boni aye mo amaye ready say mo ba no mo ba ni nyina so mo san de boni aye suban na esan aba mo bo na so mo de boni aye suban na esan aba se si a obi e ba unya ya upese obi njew ube frɛ obi asemese wo njeme ena me ba ena se wo njeme nipa ne bejew uwi abeyi ne boni aye ubeyi no mo ba foforo yi die wo ba ne me se si a wo ya na maka cho se nka ne papa mu a na ma bo dan ne se si asa ne o mo de rent a kyerɛw boaboa ho pɛ dan sika bebo so me miensa na fa bra wo ba na maka akopɛ obi one room ama na ahyem simple na wo hyem simple unya wadwuma na wakwa akoye ehonum na abehu sesene abogafo manage wa Abrokyire ehwo na abehu se Abrokyire ye heaven na asa enye heaven ehwo na abehu se ekoto grease amawo ni akire o mako ni akire side 55 cent de no na wo be carry sa abosome wo be kan di sa abosome wan ya betima tena Abrokyire be abosome na nkwan kura wonsa bi da ehwo na wo behu na say ye heaven na heaven he yeah aha ye nyina ye slaves Abrokyire abrofo no ntuntumfuo ye nyina ye slaves because ye nyina adwuma nko a wo da sori a edan ka aha say edan ye tua kansa na yedem wantua ye tu wantua ye tu bosome miensa na wantumi antua dan ka so akura na be ye den se kroma akura be sa ma company bi be ma adan aha ye tu a ebe ye den unye obi a wo ye organizer emma Abrokyire unye obi a wutimi organize wo ho a emma Abrokyire enha ho because a chroma say ni ye krobi a e wo say wo try say tem bia be organize wo life wo betimi aboaboa wo niama no wo ye obi a tem bi wo di time so time wo di time so wo nan sore nkwa adwuma time a wo pe o se o pese wo ba Abrokyire wo say wo make sure say wo be di time so ena nya wo enda no wo ho wo ma nsuo tonso wo nkwa adwuma ni bi sabi teacher ni kwa na nsuo ta wo se wo nkwa adwuma akroma akola ko school kura ni chiniye akwala kwa wo ko school kura wo ye de okura ni chiniye na ye ka no kura ne kire mo na sabi mo amose monti ase he upa agevisa china bra ye twen wo upa agevisa china na bra ye twen wo beduru afre me na wo start say wo su a na wa afre me no waka sister me beduru ye he na mo amode wo beduru kra na sabi the omo beji wo masan a change wo mo number no kra de no so kra the rough we say and no so kra the rough ni obeka so beji wo no so be send the number no obeka send the number because ba wo beri no nim so the how na ebre no nti obesa send the number so dey aka ho because and ka chebe dey nti say Ghana ni ye Ghana ni wo ye ni den oye Ghana obu a aye na dwen say ya ne say ya eti say no kra no wo ho kra na so obeye na dwen say metie no kra no na ode na koma epo asem no kra meme nkase mo obi mmebi ye nyina ye begu hanom a eye ye nyina ye begu hanom a ebe me ye be sua ne ma bebre ebe me ye ni be ye den ebe me ye be fa life serious ye nyina ye begu Abrokyire ho ye come back to Ghana na ni ye nyina ya abode foforo because Abrokyire life no no dey so obi ntwe aba amowo but law no emra na ewo kroma no eno na ne wo ye de edi eno na ne wo ye de edi so ti ase eno ena ne wudi awo US mo de no Nana bafo ya no kra ne de ye baako
They will come and insult you. Emmanuel, we have learned a lot. Yes, brother, one baby matem. Sir, so penno credit you. They are to be there. Wa baby matem, so one no cry about. Ya ma entro. Emma medane no cray ye baako no cray ye baako ebrochire bibia na form bibia ni where that form why not so te ebrochire da bia won ante ohia 1 cent why not so te ebrochire da bia offer $1 wo form ebrochire bibia na form bibia nye free wo kuroma sei sika ne da form aduane abeto bia betia so tax everything bibia betia so tax yetua so tax aduane a ya supermarket ayakọ edwa ayakọ akodi bibia yetua omomate ne deda oya hu hwe enye de enyeye ena mekan no se wo ba no se ye kroma se bi na wo ba na ayo bi a wo mpa se mo nhye ye bro letter kra mfi a wo de obeba na ba beto wo mo ya wo mdom letter ba ko bre wa wakase wada omdom letter wo nya organize wo de bra no mo de letter ba ko ma ye ma letter ba ko ena ba wo ba no so me se wo ba krafie se 10 to 15 years and na be go back because what fe na ba be pass it na afi na ba be pass it na wo ba ne nya me ba ya me kwa ani enko hye wo ba bi bo ena me call ya me ba ani aba be fa he masa wan kasa ba bi abeda kure be yeden baby awo beda ye nim binu mo ba ye no mo dada mo miensa ne nnan because wo ba ye ne wo so obi je o ma wo peche ho ansa na wagina wo na aso enti nko hyehyɛ oba bi bɔ ma oba ne ntina ho no nim sɛ wo ba Abrokyire di o Abrokyire di o cup of coffee I know there brother I know there and they bet me their choices and they will be better as see I normal yeah I from 20 years going south here and no na was ye ma ye nuane mu hu e was so mu hu no kra no truth na was so mu hu say Abrokyire na wo ba no enye simple sasa wo ba ya ba be sesika na wakọ back ana wo ba ya ba be sesika na wakọ akosi mansion ana so hwe ene na me ne brother ba ko kasa obi oye serious bia ote Ghana obi a na ni da form a oye no so ne nadwuma a da bia ofa nadwuma serious bia me catch you say wo be ba be di 10 years wa ha nipa ne de 5 years be si ne dan ene na busua atene but wo be ba be twa 10 years na wontumi nta asase no kre no bam no kre eno no ubetima be twa 10 years e wa Abrokyire but obi ote Ghana a oye no ala ne so ne nadwuma e wo Ghana obetimi de 5 years esidan na wo be twa 10 years na asase kura wonto obi no kra na make a no because ye wo bebre wa ha a o metima be twa 10 years 15 years obi okomisa asase bo because enye easy sa enye easy enye simple omo te Ghana ni bebre timi aye japade asin wo mo wa Abrokyire mo no kra no omo wo Ghana no a wo mo fa omo adwuma hairdresser o fa na adwuma serious o ye na adwuma betimi asidan na me a me betina Abrokyire bia metwa 10 years 15 years na bia na mentimi bisa asase bo sauti ne America na se ye ka no kra ne ye de enkyere wo mo obi wa asase da ho betimi akoton na asase na ya se Abrokyire ti sei Abrokyire fe oba ya me se me ka no kra natural Abrokyire fe Abrokyire de whereby ya wo benya asetena ohu beto wa wo benya asetena e na obehu se wo ye okay wa Abrokyire etinya wo ba foforo na waton wa asase a wo di sika na eba no wakoton wasase di sika na eba Abrokyire no e na obeduru ya na aba besese sika no wakoton asase na hyemu o ye num ye nyina ye ja classmate fo wo ho o sisi adan yo a yesusu ye nkonkosi bi o me ka no kra na kyerɛ ye ja bebre e ye dai e wo ho ye ja bebre wo ho makɔ wo manim
bebre obi te hanom 10 years onko see dan but obi ye na dwuma obi te magazine wo ye na dwuma wo si ne so ne ne dan e de ne yire ne ne magu wo si ne dan e do janfi obi a mponi ho a menu abema ye nka no kre ye nua mema no mo wo magazine omu ye adwuma omu tumi si wo mo so ne wo mo da neso so no obi de ne sika ba abrokyire ne be boa o me ka ne se ye sua niama ya ba be sua niama bebre because me abrokyire ma me sua niama bebre se ne me nko a metimi ye live me nko a because aha no eye wo nko a me sua niama bebre sasa mi hu obi a because aboa me we hu se me nko a metimi atena mi hu obi a mi hu obi sa what ya say ba wo yo obi a hey na me kan say nya bonte na nkola we mu be pia be dia wo ya ka wo mu gudem sesi a wo monko a omu ni obi a sa what ya say so wa asase bi da ho ma obi nko dada wo ma wo nko ton sa wo de ba abrokyire sa abre yo na wo ba asase ni sika no nya nteye unya nye de enteye enen krata na ye de ye adwuma no kora no a ye kopede ye adwuma enne ho oden no kora na ye baako enne ho ayeden ye nuano mo mema mo ba fufure enne ho ayeden emma nso kro mo ba fufure ho ayeden because sebe mpreduasa ye kro ma ne dodo na wo ma wutifie eto no wa wutifie na aban hwe no mfa ne krata ama wo ma mfa nko ye adwuma ma nje hu sika ni no no so be de no wa hwe ne ho sa wote ne me kanas enti enne ye hase no sankrata asem ko ho ayeden de kopa adwuma emema de ho ayeden emma nso de ho ayeden akoyeden first no kra no omose ho odin ye maame no bebre no omse abrokyire eden nti se still abrokyire no kra ye den mo ye den da bia abrokyire no ye den sa wo adwuma bi ye magazine 42 emma omukran sa no dwuma se nya wo kunu na ebe fa wo no obi na dada wo se ton wo shop wo container bi aye se ton wo store bi aye se ton mu niama na fabra abrokyire minua katobo na ye adwuma ni duru ba bia abrokyire na apasa wo be hwa wo ho betumi apply tourist visa nyankopon okafo because sika e free ye ho bosome sika ye tua wo kurom ha ye ti we telephone even fie internet keke obi be ka se na abrokyire de munya wifi free wifi na enye free ye tua ho ka bosome obi tua 60 euro bosome e wa abrokyire enti nya se wifi na ye free e na mu ye yusu ne free JSS ye nkoto ne se ne Ghana for tono no enti enye free wa abrokyire ye tua 60 euro bosome ye tua na ye yusu salt yase mimi tua de mi yusu wo fie na ma be tua de me de nante abonten oka enumie no kura abomu a nothing is free bibia mi nua beba bibia no we free wa abrokyire ma wo bia mfa nhye ne tim kan na ni bia mfa nhye ne tim se abrokyire de yase bibia ye free de na ye free ya mana ye omoko school na ye ntua school fees ye adwuma me ya tax ni di tuako sa woti ase enu nti na wa bra ko yale kra na wo ko adwuma wa abrokyire ha sei ube opa ha ko gina adwuma ube ye adwuma wutuhwe no wa freka anken vaage wo chef no be freka anken vaage ni aba be fa wa de chen obi fufure gina adwuma ni mo ye adwuma na ogina ho ye ade chen ya ebi kra na pa na otuhwe ya awia na ye besa ade obi aba be because omo nipa ne ho hia wo mo sawo se wo mo adwuma na wo ye no wo ho hia wo mo sa se adwuma no a wugina ho a wo ye no utuhwe sesi a obefra yini aba be tam ukọ no apeni pa foforo no de na aba be gina adwuma nim no wo ye sa na abrokyire ti utimi ye adwuma afi na wo nan ewusu sei me kano kre na kiro minua a wo ba abrokyire minua a wo tese yesi abrokyire ye heaven a wo pe biaba aha obetimi agina wo nan so sa 8 hours na wo nan ne wusu sei na ewusu sei untumi ntena ase unyanka abekọ akọtena ase nso chef gina wo so untimi because omuchia wo ka
aha adwuma no ye tua wo ka wo enti enam akatua no ode ma wo saa 1 hour no nti no ompesa wo so de 1 minute be rest wo Lucy bibia anye free ewo Europe ase ye nuanom no omo nte ase bibia ne ho ye free ye tua bibia kokoni broni si wo fa wadwuma wo tua wo ka 1 hour say 1 hour no so